ehwehwemu na asem no nya no kre egu na ni mu ase wo krom ha ma nyina ehun so ho nti eye afutuo kese ba ako a ena wo de ba mgidi se esomu okay na ye nyina ye gitum se BBC a ye nya abotre especially say nkofo hye wase na wo na wo tumi a wo kasa aba ma obi ho akye no ba ma obi akofie ba ma obi na dodo no aso mpanyimfo atrans ya matumi na asusu matumi na asisu no toda omunyo mo nan kakra okay na enti asem no ma obi an kana asem na we ka ho na panyin a wote ho no odo wadwen toto ho ahunu sampa de meteye no na no kre anase enye no kre but that's menche me nua Ken otie me na me no future life Ken ano pay me that say or say message no a strong man pa aya tie me kakra wate tie me nso me de yes ada bia bebu me ni paboni ni Saki bra mami tio chat ifo nyina edika no bra the boss corner okay last week we say ya chow mo no sa na ya lights out into moment ejene okay ma Doris one onkofo ni nyina fast ya chow mo say mo bi nu kuwa ya da masen so say bia mutie Fakye Tofi onum say okay in Genesis chapter 2 verse 18 okay o say enye se onipa enkotena yeah timi ne se soboafo amano o kan brofo na o say I will make him an help meet in bi trase say a complete partner oba bia complete ni kunu eninti eche se obema nye se oba na abafie wa na abafie se o mesi nioma on be no aduane nko ama na se on hwe ma nko ama da bi edru mre bi a e wo se won ne cha adwen won ne fa adwen isan so Yakopon hyeda bo adwen bi de mama nti sa abofo na me de pa say and help meet ba bia bia onim de ho akopem no wan hwe ya beka so ba nim de bia so asem bi obeka no so odwen hu ya beka say asem we krada na manwen ho ntem mema bebre akopem isan se o manti on yere no so Yakopon ahyeda de o ma brew se edru samre na omomoa se ukobie business bi ene oba na charging e bia sem bi obeka no e bia na usika no be bia ka wo de ko no na wo se wo de ko ho a e hawo e beba mama bebre enya problems Tofi asem bi esi wo abrochi car company omoye cars na omoye car ba ko bi oza abrofo de wo ho a ombe so omoye no huhu bi companies na ze competition no sunti okay and omoye car bi na omoye car no wie na so omo de car no bi epie na omo dan car na di okay car no eba na chi free warehouse ho ewura bonten no na car no apem because car no se na emu du ni kase sitie no the Tyson se do mi si pija no okay ntimi nko entrance ni engineers akese a nimdie wo mutim akosua ade eye sa car no ehu do monye ida say entrance no mbe say soro no okay ana say car no ombe sa ade akote so ansa na timi apie ena security guy ba ko ho ena o say enuanu we de mesremu a be say nka aja so me kire madwen kakra oh na o nyansa be no o tim entie no ye do ba ase brana ben wen na wo hwe nipa na etwa ha hia na na ekuku dam akese se na akukuru dom yeah akese ohini ni chiao ena wo ha sei ye kura ye hunu ye ho ano na wo de wo den nyansa ena wo ena panyin na wo mun ka se wo de mum yentie no ye hwe de ono so wo beka ena wo se we de mesremu a anka mo jotai no so kakra Tyson 4 na egu ase no 4 na egu munju ni nyina so kakra ka na be ba fom wow moti ka na ti bi wow we hwe we anim na we hwe we anim na we hwe we anim sase mo ya mo bu bia trim tie mi kakra enuru bre bi a akoda bi oba bi adwen oba kire no se wo fa e betimi aboa wo e bia na bebu ni se ye nkoda asam so so wo dwen hu yi a bu se nyansa pa wo enye kokwa nanse ena ochichi wiase nyansa nyina yeah also the fruit dia
ɔde kɔbɔɔ n'anim na ɔpɛ sɛ ɔforo dua yi na ɛnyɛ yie ne ba ntekuma se papa adeɛ no deɛ fa bɔ w'akyi na fo anim foro okwa na sitie no ɛ saa nyansa no kra nyɛ no nyinaa wafa no ebi no ɛwɔ ne ba no so eti asɛm si a ɔmo mmɔden na yɛntie kakra ɛnamfo no bebree ntam atete because sɛ asɛm bi esiiɛ no wɔn anya abotrɛ ɛntie mu sɛ ne mu tie yie paa akɔfa hɔ ɛde aba tie mi kakra ebetimi ayɛ adwuma bi akɔyɛ maame bi ɛtete ne mɔwura mu de ahwɛ ne ba ama ne ba na nyini ne ba na nya sika ofiu so ɔno a maame kasa kora wontie ka wontie sabe na sam kakra akɔbɔ degree ahodoɔ ɛnya adwuma kɛse a wɔyɛ ɔmanage nipa kɛse nti sɛ nyansa nyinaa no etrim na ɛwɔ baabi a wɔkorɔ no ebi ɔbaa na ɔkɔ ware no maame ne etu no fo onko ontie maame ne kakra miyidi sɛ Mike Tyson sɛ na nke bi a ɔbrɛ no ho ase tie asɛm a anka hwie ne de kɔwie ye no ɛnɛ Mike Tyson ɔte wheelchair mu wɔyɛ broke ne sika nyinaa hye wɔnyɛ sika nso pɛn nso wɔntie futuo tie mi kakra no feel say at that point obi ayɛ no Mike Tyson ɛno nti no he is there oya obɛhwew ɛne ne nɛ ɔte wheelchair mu nya sciatica in fact ɛsɛ ɔmo ne ba doc hɔ ɔsɛ ne ba 21st na now 21st ne ko na ɔte wheelchair mu dɛbi ɔmo fa ne mra nti tɔfe tie mi kakra mate medase edin ɛde kwabra Saki Jonathan no na edin ɛde frɛ no Padwo ɔho Kobije. Hey, na me nickname bi pa o. Hey, school time na FM Nigus Nagasti. Hey. Want me kura ma no ha me. Nigus. Oh, mo Aki ya me show. Aki ma you wadi. Aki. Well, straight away me tie wanu mu asam ma you wadi. Nagasti mana Nagasti. Aki so as a person come out now. Oh, what the tie no? Aki, that's Rameti. Hey, now atare ni from e jina mu nyagro. What? Hey. Oh, wonderful. Aki, we are from office one son wako. Adi ane wa ye no. Oh. Ah. Nigus Nagasti. Kamra. Uti makika di open chira mi anopa ya. Tai pa na asem toma. Hey. Yami ayemi o. Ankenyo. Wasa nya wasam de kan de. Ye beduru ho da bi. Bra da yami asi o. Da de yami ayi wo betimi aka na ade ache. Sa da mi hu ye no. Me hwe o picture ndi nam se anida so. Sa na me kan yo. Enu ano no kwara. Ye chia kwara ye chia ma Melinda so wa bo adwuma. Linda de. Bi di se e wo se de bia bo so me bia twa o ka o de nyina ma. Mate. Me da wo pe bia na wakwaje. Na se already no mo je dada. Na fe ne de koma o. Okay, abuziafo we de betwa mu na se de asema me kan anopa yi obi di areho pa. Ye nya kwan ntie no kakra mpo sei. Ya pam no. Uwo obi a wutie mi anopa na wonya sa sua hunu ni bia. For producer sisi ya 026630 3733 026630 3733 and answer 024480 9641 024480 9641 o dear friend nakache producers ni say mensu ye nya kwanye ntie mi sei ene majuma bomi ene mi kunu kura jai mi ene me yire jai mi because when your time ntie mi 026630 3733 son mami ntio tie mi kakra Aba Radin Shao na asem kase na no pay wa papa ba kromu hey on said last week near can respect ho asem
na Otrophobia friend Bright McGill. Also, one of the most sincere forms of respect is actually listening to what another has to say. Let's say the heading. A buo baako a emu dupa. Say, utie die obi nso ewoka. Okay. Eye buo kese pa. Na every good communicator be answer no, or a listening person. Every good communicator, a listening person. Yanko tronum kakra. Okay, can 2 Kings chapter 5, verse number 2 to 3. Owura bi ane friend Naaman. Bible kyerɛ sɛ wɔyɛ nipa bi a na otimi ne ho. Ɔyɛ army general. Ɛna kɔba sɛ na nansu bi wɔ n'abrabom. Nansu a na wɔ n'abrabom no na yɛ kwata. Na it took ababaawa bi a ne maid servant a ne yakɔfa na bɛtena ne fie so ɔka kyerɛ ne yere sɛ semiwura ɛwɔ difo bi ɔwɔ Samaria ɛhɔ a ɛnka ne kwata no bɛtumi ayera. Na wo ababaawa a sɛbi woyɛ maid servant deɛ wo sɛ ne hwan sɛ nka wokotu wura ɛfo. But wura itimi tie ababaawa no asɛm na ɛkɔ wie aseɛ no ne kwata no ɛyerae. Hwɛ enipa bebree ɛwerɛ ho anɔpa yi because asɛm bi atɔ no so yɛde asɛm bi ato no so a yɛntie no nti no ɛnɛ na brabɔ ayɛ basaa. Hwɛ papa yɛyɛ radio program yɛ ho wobɛtumi ateki stands ɛwɔ asɛm bi ho obi bɛtie asɛm no a ɔɔka no. There's a difference between listening to something and understanding it. Obi o beti asem bi bara onte ase. Tia onte de o kan na asenti no. Automatically you become an enemy. But e bia senka obopini wo. E penchirimu e wa asem na wo de atopa so na wo kyerɛkyerɛmu na e ma ne te ne ho ase a anka make you an enemy. Because obia with different meaning to say the ote asemas. Obia kreche na asem achro wo said o kan de. Asem bi ebeto obia no. Said the elder ebeti ase no ewo different. And I said the minua sakin so beti ase no ewo different. But on him we make people become our enemies per yene assumption. Said the yete asem na se. Na yewo enipa bi ma ya na me from inherited enemies. Said na o kano ohia no kan obi hu asem tre no a because say oye na damfo enti no automatically na so wa be ne tamfo. Instead say ye obi mo ho o akwanya say nko betimi abo apini say oh asem say na matie na also o stance and say o akwanya no baroma because one kasa no onam ho no kra no town dada na onim say ye wo nipa bi mo ho a me o say ye wo nipa bi mo ho a wo akura wonam ho dada no o pe wo ho asem dada e na obi asan be ka kire ne say see but let me tell you or see remember that people always question the good things they hear about you. Asem na ote ye ne say empeja asem ne ye ka fa ho a go baka say e fake news enye no kre. But I nam say e bad news nti no o say e no kre. Ba cho tie mi yo. Enti anopai tie me kakra. Ye ntio ban kran hyesema me de ma won say. No matter who you are, no matter what, dan obi betio but obi ntio but ye ntio dia kakra me ka kire won say remember that people will always question the good things they hear about you and believe the bad ones without a second thought. Now your friend asem say believing in lies. Believing in lies. And not pay wa wutie me mesrew. Se udi domanimu a you're very, very careful. Ewo ensemo a eba ho. Because
Obi or a rumor na or spreading no. It can come from a hater. Asem no obi be kan fo obi ho akere wo no. E bi kura na ne tamfo na e kan ho asem akere wo. Nti opani tie ne kakra wate. Hwe abrantie bi twi Uber. Na ne yire busuafo nim sese o twi Uber. Ena otwa mu wo na sifie. Ena na si hu se ababa wa kokokoko biti ne kan mu. Enti ohunu ya. Our friend ba abona mane. Our friend ba say ukunu de ababa wa wi abetwam. Na wa hasisi ya. Private car na wo use. Jo kan ya no ban so ma oye adwuma no ne ade. The next day na wasan de oba foforo asan betwam. Not knowing say owura na ye adwuma. Ewura no so ho no ma no wasan nya call but we there abrantie ne ye lucky say oba no timi kire nsem mu kire o mo say oh dwumadie say na mikunu edio enti se free na ekro no ebia mu hu say oba tinika mu say na tie o say bra ade e save me marriage no say ade a oba no ko believe in what they were saying na kana wade egui opani ade bia wo hunu no sade wo dwene ene sade uhunu fa no se ubo pini no a ebia anya sa na tie o ya na ka se abusua te se kwaye edua bia wo ne sibre bada sema ye kan de asem nso so ho no ete se kwaye yeah se ubo pini asem no a sade aye kusu bom sa no enye sa na tie ntia no pe ye besre se okay se obi beka asem kire wo a ye wo bi wo ho a opese otete wo ne sa nipa krontam enti ene obeka sa asem na kire wo ye wo anko na huni fo bebre e wo wiase a asem na wo beka kire wo kurampo no se wo dig into the matter ye say ene ode ba beka oni any evidence bi any information bia wo be koma no na wa say asem na wi okay nti ye besre anopai matie ye kakra mate me ko kwabra kase ho na anopai messages bi a ebeba kwabra kase anodin wankasa unua Clementino oirepa lumba fa wasre sa bibi aye no enna ye nua ba ye aye fra no adom unsi asia ha omo ye muba aye no ono no atifie request video no a mu yiye no your friend Grace wo ho good also then video dey here na open no so person catch you we by popular request until say we dabio sesen na say by adachi e be di adanse ti na ye ka e bia na refi na e dia because messages na ebeba no akimi da se pa se wo dey ya to so we Joseph akinye no Joseph sa menua na so a akinye no o dey mo tifie no ne messages a eba mi phone so mo why are there we are na Tofi and I must say show no Negus What? Beautiful. Hey, the time go on. We need to walk a center. What's a movie? Say Alatia we pray Ruby na say wabro. What I can say. What do you mean fanya sakwan so be yem wo afidie so. Hey Rade. You very pa na say man to man. Yeah. Why hata dey nsapa. Yeah. Na say there was a kun go make say one two year. Pabra atare so na wo hada be say obey sure be da hwa che. Jawajoa. Anti Tofi boa no. We box iron on it to here. Ah come na. Ora woni pa boni ni pa. Now they tie no. One say obi the box iron to atade awu. One say wa kwam sakura. Akinyamisha wati. We good papa. We say pictures so say man for the best send one. Correct elevation. Bra. The cat pa. The cat. Bra onya wow. Bra me say nya wa. Nyame na yi a kire wo. Oh, bra nya wa. Nya wa.
enyewa na won be send us we obi atwa kra send ya na ma mo to nyu ache saa ache bra we short sleeve and say long sleeves ni me no aka bo ensatia pa ti mi pa no nya me sa lo me haka ka na misiri utambo ka tell me say eh why man only the different singers hi ma Bamba cho we ase ye manya clear aha fa che ne ye mesrew aha say no enye general manager asem enti fa nko eyize ube my letter mesrew we fa che ne ye and na Sunday general manager asem na from Monday going and na Sunday pacho okay wa wo shatter kakaka we pa di ko twa ka say masa left no masa sabre o edi bet no kromo bet no kala ni ntimo hu bet no o se bet no kwa de akobo he ya bet no pa akobo wo se wo twam obi ase pro wa trala no kra yeah aki na mi hu mo bo ate na ade we enipa betimi adamu wo ho na message se ba ha no ho mo area so won tini ye ka no nti musu ntie mi kakra ntie mi kakra eh abi grass abe na me yare na o yare because mark de o ma untwa ayi a o so yare obi a o past in fact the AC nei ye kokwa na archives ni akope bia okay bia na ye ko elder so wa ha na o ma he ka me hadi ye program no me hadi ti me se bi obi kwa na asani misika na obe yama me wa yi picture bi bo ya chiro obi sa me se fa ya na me se me ni papa o ma ire me ko pa ni di aba o se hwan ni papa hwan ni boss ni papa o se nyawa na me so bra starting me radio oh o mai ba jo nya me aduma next week for mama he said dem ba ye mu nyina aro no sabi na mo nya me ne na mini ba bia nipa nya picture ni free anopa mi tie ma ni abre na makasa o de ba man kasa bi wa bubu man kasa bi wo wa bubu o ma uti esro aliki sa picture no man na fe emfanya de ebe sin ne liki picture no man na de sa nipa na o send ma o ma hin se me wie me friend so o ma hin eh say o ma bi hu nipa wa send ya ba no e na me so no ma adwe ye fast na wuni ni pakora wo be send me ma call wo be attachment aha me na me host program wo be attachment who na wo produce me once na wo twa sa picture no okay na wa send me na me ka jense ko won fan send me ya me kura sa ya bi na wonya no mate kwamra me da manfo ase se de mo pame ani ana mo nya no nti muntie me nso kakra e bia sa tam no munim de ntia se obi o wo show isu bia no ye be ko ninchi ni akohwe ne de e bi kwa na me de ye of me de man twa bi won twa bi saa bre no man twa bi on se edru de din de won de won twa bi ye be nya obi ade okay abuziafo ene tofin komo no yesi tie me nso kakra kasi ma mintie o me da se bra yenchia ahwefo na abusuafo nyina yenchia omo a omo tie ye wo ahafo me ha me bugi one classmate no ya chia mu nyina he no anye mistake amfa picture bia ma ha no pay yes a odi me no wawie woni me na u post me picture bi to kira asese ya me no de ya wie bla ade ba ko a ma hye no nso wa abrabo mu pa ne se asikafo mo ntanti ahiafo be ma won to aso unim se ABY sunya manager hwe picture de asane me absa for some nyina mahu sa me ka kire o manager wa yi wu adi me ka kire o ha me so me be send o na I don't know mo sa me ka so me be send o amat me ra ho ne I don't pay dem wa me no mani anye no kure ni ABY na ka wo kura de wa ka suma me manager to manager seri mati seri bra ade ba ko a ma hye no nso na mahunu wa brabo mu ne se ahiafo so mo ka asema kire sikafo mo ntanti sam na waboso no to fesesi a so obi nim se me wo sika se me kɔ ne nkyɛ yakɔ ka asema kire na e wa attention wo de be ma me
ebi so ana asɛm a meka no kora bia na meboa ɛna sɛ obi ba wo hɔ na sɛ bi ne ho ayɛ fi kakra nso asɛm a wɔbɛka kyerɛ wo no ebia na ɛyɛ nyansasɛm ɛyɛ tip of bia wɔde ma wɔbɛtumi aboa wabrabɔ nanso nam sɛ deɛ ne ho sitie no nti no wahwe a wontie no koraa na ɛyɛ adeɛ baako a egu amanfo nnwuma egu amanfo animu ase nti baabi a nipa yasɛe wɔ akoduru no obi agu anim ase akoduru no wontimi ɛntete wo ho a ɛnkoduru hɔ da Tofi adeɛ baako a yɛ a mɛta hu wɔ mɛma ho no sɛ ɛmɛma a ɔmo ntaa ntie maa no wode mo ntie asɛm a meka no yie paa ebi a me kwabra me wɔ ha yi ebi a na makɔ makura bi ase asɛm ka wo makura bi ase tuu ɛna makɔfa wɔ baa de no aba bɛtena me nkyɛn wɔ Kumasi kuroduam ha sei na maware saa wɔ baa no bra memfa wɔ baa no asɛm nya asɛm ɛfiri sɛ mahunu no sɛ mekora wɔ baa no me na mayɛ ne favor na makɔfa no afiri sɛbi o akura bi ase ɛna bakuro mu asɛm kwa de ɔmfa ho na ɔno no nyansa no nyinaa yɛ makodua ne aburudua okay ti ma asɛm deɛ ɛnya deɛ kora sɛ me ne bɛsusu ho ebi nso a enkame ne wɔ baa no susu asɛm no ho a ebi ankotime nwene asɛm no si baabi yie Tofi obi a wantie ne yire nti ɛnɛ baabi odi ne ti tokora no ayɛ dɛn yeah efiri sɛ one na wonim sɛ wɔyɛ ajapadeɛ no asie ne yere but not knowing sɛ wɔkyena bi no sɛ na asɛm no bɛsi akɔsie ɛmɛma bebree akɔsi dan wɔ abusua asase so ma ɛnɛ bɛrima no firi mu no ɔbaa ne nkɔdaa no ayɛ mmɔbɔ ebi nso ankɔto no bo ase susu ho kyerɛ wɔbaa no sɛ akɔso asemɛsi anaso wɔ bentie nyame ayɛ madom anya cement bag baako bi o na mepɛ sɛ abusua asase tie bi no a ɛda me ha me hɔ no mepɛ sɛ medi dan baako bi susu sɛ kyena bi no yɛkɔ me ha me yɛnya baabi ada sɛ mesusu ho kyerɛ ɔbaa no ɔbaa no bɛka sɛ bra da bi ɛne yɛayɛnye yɛ deɛ na nka yɛnsie deɛ enipa sɛ wote kodoɔ mu a na wopɛ sɛ kodoɔ no kɔ direction na wopɛ no a wotwi one side a ɛnyɛ yie agye sɛ wotwi ɛfa ɛne afa nti ɛsɛ kodoɔ ɛbɛkɔ n'anim wɔ no yɛha ne afa ɛne afa abrabɔ a yɛrebɔ no ɛte sɛ deɛ wote wo dɛm na bi a cassette no wafa cassette wobɔ side A no na ɛnyɛ da a wode ɛbɔ side B ne hwɛ adeɛ na ka ne mbom sɛ woka bɔ mu a ɛnwom no mmienu no wobɛnya baako bi wɔ mu a ɛɛdɛ kakra de ama wɔ Tofi wiase mo bia wo nyansa ne adwene sana nyame ayɛ obia na de ehu baako ne sɛ Tofi wonim adeɛ nyinaa adeɛ baako bi wɔ hɔ a menim wonim ebi nso ana yɛ common mete ha yi ebi betimi aka sɛ menim bibia wɔ wiram enso adi ebia na wo binim adeɛ ketewa bi wɔ wiram a menim na mɛyɛ matie saa nipa no na wakyerɛ me saa adeɛ no tama ne yɛkɔ school no yɛwɔ bi wɔ class a wɔyɛ minim 1 + 1 no asɔre no aka 2 + 2 asɔre no aka ebia ne hyehye ne guy ne nyinaa no ebia adeɛ baako pɛ bi wɔ hɔ no mu a onim so ebia ne no koraa na sabio wɔ bi a wabɔn wɔ class hɔ no koraa no ebia na wonim wokɔ schools ahodoɔ mu ɔmo te mass paa no ɔmo te mass paa no ɔmo na yɛ tae saa guy no wɔyɛ guy wɔ class ɛfiri sɛ wonim sɛ mass no ɛyɛ subject a ɛɛden a nipa bebree ɛntaa mpɛ nti bi a wofa class A a bi a bɛnya nipa bɛyɛ 2 bi pɛ yɛ ɔmo te mass paa ɛka sɛ obi te mass a wɔte mass wɔ class hɔ wɔtumi gye din bɛyɛ boso mepɛ yɛ a wakɔ school mu hɔ no nanso adeɛ bi wɔ hɔ no mu a wɔmmerɛ no ho ase na obi akyerɛ no ɔbɛ challenge kyikyɛne no fra nɔpa kɔsi anwummerɛ nso bia na adeɛ ketekete bi wɔ hɔ no mu a nka woto bo ase etie wo kyikyɛne no ma ne de kan ho a nka point 1 na wogyina no ka bɛfiri hɔ akɔ point 2 empo na nka wanya bi de aka ho ewiase obiara ne hɔ a na adwene da ne tirimu no ɛyɛ hose deɛ mimi nim no asɔlepani bia na wonim deɛ wo nim no ebia na menim na adeɛ baako a awerɛ ho paa ne sɛ ɔmo a yakɔfa ɔma firi baabi a yɛde ɔma bɛtena yɛn nkyɛn sɛ bia wo nua baaba wo nua bɛrima ba wo se waaba bi saa baba line no na wakɔfa na bɛtena wo nkyɛn Tofi sɛ woba wobɛduru fie na sɛ hunu sɛ ebia ye bi ɛkɔ so a saa akɔla ne nam sɛ entoma esuan baabi emu ɔhare nti no saa akɔla no ana yɛfiri ase a yɛde yɛn nsa kyerɛ no so
sabi o mana wo no omote ho no omonya kromfo da dabi wadanfo ba na wote wo nchen no enam no ayira wo kwansen no mu no one de be hye no nso ye ntie no ebi nso a enam no kura no enye wo no na afa ɛna nkɔdaa no bi nso afa saa akwanya no so ɛna ɔmu di bɔne sɛ wɔne a ɔmo anim ɔha no a wɔn ne wɔn teɛ no na tɔfi adeɛ baako wɔ mu ne sɛ woyɛ ɛna na wote fie na de biara no sɛ wogyina wo ba akyi a kyɛ sɛ asɛmbɔne biara bɛkɔ mpɔtam hɔ biara no sɛ ɛɛba a obiara bɛgyae ama na bɛto ɛfiri sɛ sabi obiara hunu sɛ woyɛ abahyɛbɔne wobɛsɔ akɔlɔ yi mu puupu anadwo a meka sɛ yi obi ada abɔnten ama ade akye because yɛntie na sɛm yɛka sɛm na ato no so anɔpa yi a meka sɛ yi nsuo si obi ti ya wɔno wɔtɔn nsuo ɛwɔ kaa kwan ho ne tere kwan ho nanso ne mma no a wɔn ti fie no deɛ wɔn nyinaa ɛkɔ asɔre anɔpa yi a meka sɛ yi wobi so nneɛma bi so bɔɔdeɛ so bayerɛ yi a wɔtɔn efiri sɛ ne maame nua bi papa sewa bi ba bi na wakɔfa na firi akura ase abɛtrɛm tɔfi mi di si na wɔn mu ahondwiri sɛm a yɛ na wɔm sɛ wɔn ba akura ase hɔ bɛfa nkɔdaa no ba kuro mu a wɔn mu deɛ wɔn ka sɛ mmɛmɛ ba na bi a me nua bɛ maa ne tɔfi wabɛfa akɔdaa na firi akura ase na ɔdan ba kuro mu a ɔwɔ ba no deɛ ɛnwoma gyae sɛdeɛ akura no si nim nwoma ɛyi na akura deɛ ɔsɛ hwan nso bi kura na akura no nkɔ sukuu tɔfi ebi kura na akura no nkɔ sukuu ɛna ebi kura nso a sukuu na international school na ne ma no kɔ no akora nyɛ hɔ no wɔkɔ na ɔbɛda akɔ bi nti akora no wura fie hɔ a sɛ woduro sɛ yɛasɛn ntaadeɛ 10 wɔ ahoma so a wohu ne deɛ wode w'ani bɔɔ so a wohu akora no deɛ wɔyɛ bɛrima ne to nyinaa sunsu asɛ sebɔ akye no afom na akora no bi to a asɛ sebɔ akye no afom ɔbaa bi nso ɔmo sɛ yɛpaakyepaakye n'ataadeɛ no ebi de kɔm nti obi wɔ hɔ no matɔfe sɛ ɔsoro wɔ ne nkɔdaberɛ mu a ɛyɛ yɛ nsusu mmerɛ mu no sa abaya ɛnɛ nkora na aba no tɔfe ɔmo bu ɔmo nsa ntɛm ɛfiri 10 ne kɔ no 10 years kɔ no a no na ɔbɛstate abu ne nsa tɔfe ɔne obi nɛte ɛkɔm de no ɔnya ataadeɛ nhyɛ ɔnya mpaboa nhyɛ wohwɛ sɛ ɔsi ne bɛhyit kora ne kwasie yi kɔhwɛ ne bɛhyit a wasi ɛde asɛ hɔ owurɛ bɛho na ɛnam sɛ bia nka maame no bɛnya kwan atie ne kakra atie akɔdaa no a akɔso mahunu sɛ nsakyerɛ bi ba wo ho ebi ɔbaa kora woduru sei a ɛyɛ sei woduru sei a ɛyɛ sei bɛrima yɛ sei a ɛbɛyɛ sei na nka akɔdaa no ato no bɔ ase akyerɛkyerɛ mu akɔdaa bi wɔ awore nte kora ehu na ɛma ne hu ade o ehu wohu sɛ ɛna ne yɛmu ase no sɛ wodidi koraa na sɛ wɔ akɔdaa no ɛba koraa no a akɔdaa no mpɛ sɛ ɔbɛbɛn wo ɛfiri sɛ wahaha w'ani akyerɛ akɔdaa no a ma kyerɛ sɛ akɔdaa no hu sɛ woba koraa no a na ɔpɛ baabi de ne ti afa ɛyɛ a yɛntie nkɔdaa no kakra ne nkɔdaa no aba no tɔfe sɛdeɛ nkɔdaa no adwene mu si da hɔ no meka wo nan ɛnɛ akɔdaa gyina P4 tɔfe na sɛ wode pɛn hyɛ ne nsɛm ɔbɛtwerɛ ma wɔabɔ nsɛm borɔfo bi ne adeɛ bi akɔdaa no bɛtwerɛ de ama wɔ no ɛnora no ɛnte sɛ ne wo ɛnti ne nkɔdaa no aba no sɛ wobu no sɛ wɔyɛ akɔdaa ɛno nti na panimu mu a bi a 50 40 60s no obɛtumi agya ne yere hɔ wedded wife hɔ na wakɔda fam to ni dɛma ma ade akye ɛfiri sɛ sɛdeɛ akora no si kua vocational skills no bra nye technical vocational skills paa menkora no aba no so bi di mu aduane yɛ aduane bi wɔ hɔ na maid na wɔte wo nkyɛn no wowɔ ɔbaa na yɛaware no wogye to mu sɛ wɔnim aduane yɛ kyɛn nti wobɛka no kora wo kunu no kora wo ne neteɛ no wɔpɛ maid na aduane kyɛn nyɛ sɛ bia maid no wɔ aduro bia bɛn akɔdaa no kakra wonu sɛ ma bebree tiaware ase abɛkwan wonim yɛ da koro yɛbɛduru hɔ ɛma bebree tiaware ase a na wonim deɛ na ɛyɛ meya ne sɛ ɔmo so na ɛdi aseɛ no aseɛ na ɛyɛ dɛ no wo sɛ abɛkwan first day na nyɛ de wo aseɛ no na kwasie no ase no sɛ wɔtaa ma wokɔyɛ program a woba na ɔmaka no hye na ɔmde aka mutu adi woba na ɔmasɔ fine wura dɛm wɔ sɛ bla light bay aba wo ne ba ɔwura me da ase awosiafoɔ aha ɛyɛ Sompa 93.1 FM sɛ Sompa TV na wohwɛ a me da ase sɛ wohwɛ yɛ baabi a wo bia wei yɛfɛ no Fakye but wei yɛ tɔfe nkɔmmɔ program no segment ahodoɔ wɔ mu
Aki. Now when the mark in jail no. Yeah. Now I was here for where them on my Facebook, where them Mr. Ramo my Facebook, Pauchopi. Your Facebook programs a problem abaso. Me bacho. Aki. Say bosumi ayesi mu isa wonsa ka wakati asere me. Na what today na say wo sa. Oh. I had enough hofe. Bra, I had the near kakra. What am I had? Abra, when you Jimmy so kakra. We may have many a bear 2011, 2012 more like new way, so me mu a buy no, yeah, 15 years. Yeah. Because I didn't show, I didn't actual Danny. He said, what will be the amount board and kind of one city way. Kasi where we are so Pia Bonton, P. Saturday will be the amount the Odia or dear boo, Kajetia Crana one city. One city. We Penny Como Paranabasa, just I won't know. What Bassano, dear, I may no lie. All right. And not a trim moja. Anti moja no. Ti mimi na nam ye emuno. But where dear won't come from a but I was for my Facebook mpacho. Aha, where the AI wa haya na yepese hwe ade. Hey! Aki ye nipa boni ni papa. Bra. What's also the pay Hannibal? As the carpenter ni pa. Eti enem me na mdem bet na na say. But mom we don't visit program me na me host too. It's you see kakara. What's all the pay Hannibal na you? I said why ma? No vacancy. What's I going to use protocol? That be mean to you. That be unim. I say what I miss out here. Mean to you. Mean. I don't miss out. And I know begin say oh. Owura bi wa homa so. Na ohia me anymore. And I say I didn't na Tofi. Obo SD enyum to ni bidin. Okay. Say I didn't na Tofi sorry a. On fasa ni pass mesi we emma mo show no so. Ase ho. Okay. Papa na me ne kasa no ye frɛ no ebehene. Seven period. Anon. Sompa 93.1. Why be our 7 period. O ye frɛ no ebehene. Okay. Animu he a ti ase na kwa se o attack me. Nam so wo de me ne papa be kasa. Sisi na wa frɛ me say. I na what tia pa the reason why and the kind of relationship one your papa mark or shares her video you know. Owura no wa homa so. Na say mark me ne mark anante more than 20 years. Also shares her video you know. Me ne mark anante more than 20 years. Na ono onye friend. Oye minua. Na o tia se. Also obi o ha onim say yama be and kwa na niema se kwa na se dabi se na me dia ba dabi blat won sa hase ma me nkyere won sa hase no on say nipa wotum se we de or the protocol dem on say obi wo ha se wo ko fada free baabi a mo doso a itimi ka se woni asore pani no pa chobra mo maka ne de mo ntwen nti hase won say wa stop wo say mo ntwen nti de o he white ne de woni ya soma se o me fa no mara nti mo de nya nuru so na wa keka hemu pa wo gina gate a wo de kai we pass ntoma pofa na wa keka se mu wa keka hemu abla kwama beta na ebo me no na sa bre no ye beta ne bo de pa da de nyame nsira no ai nyame nsira no abuja for my na free mo me say me na me host you abana time na Jehovah Witness 4 time na SD 4 time that me be some asem no I don't know I said dia mu ye ase kire say Yapon. Jehovah Witness SD 4 time Yapon. And so Radia me ye. Come on. Munyina mu obi o. Yo. Said tie no say some akofa we abade a. E de obi aso pictures beba. Ye nyina ha.
kwata na sebi wa aboa mpa ne se se na ote a yi ne sisi e wako wanim Nyankopon aye oyi okay senka de nanka ye hwe no ye better than sisi ade wo mu a ene nanka ye issue pa okay nti ezi bo beka se mumie no Nyankopon ase ifi so yi na na do yo hoda don't mind them now Sarah man for sending messages no hey say we are so awesome maya Masa be ba cho Tofin komo title ba ko yes awesome maya try to baby why no awesome maya obeka se nipa nyina apɛ wasem awusiafo ai asem o neso fache story e wa ha no enya sem ketwa amafo bi nso the course yabaha I was saying no mudin komo but I didn't feel ura franka waje mama nko so nhya odin driver back e the car konya accident afri mu oni Mr. Dapa nyame nhya modin e ho ntutu e bia no mesere no mema waso atenti mama Jennifer anopai ani menu anu nyina me mama hyeden na ura Dapa o sister say akoba say mo say old picture no enti mo sreme a enya hwe wo se me dem nkomanim na wiase obi a obi nti da me da se ne wafutu ade ama na mo nso a mo send this pictures na de bra me phone so no wo a wo di picture beba bia no me block you fa sa asem no atu trim I mean fa asem bia me nka nche obi ase won send picture bia amre me na wiase so internet so and like ora sa video e wo se ni nyina yi free ho I was a for dear Jamie baby ahoma but min communia kwame ho kwame menua ati saying Onyankopon adom ye ho ye na wo so sa wo de wo ye adwuma yi ni kase a wo ne adwuma ye fo ye adwuma yesi aya etoda yi ni mo ye adwuma no mo ntie ye nkakra Tofi na topic we no ho anopa no metika mu na me ba nyina na metie the way na esi kono na me dwene niam bebre wo madwenem Sompa na ni say asemi a wo ken de ehu wo mu ni say ubenya abotre na bi obi abeka asema kire no watiw no dodo na wotia wo ka say na say na asema na tie yes and so no what take action na wi o action awie ana say e bi afi na wo be take action because unya abotre tie asem no ne de no be ka kire wo no otimi hwe mu as nesa semi a wo kan die ne je say enti ase bi nim enti dodo na ye ntwato so Tofi mama kan se mi nchiro ye ko madam fu bi wedding enti ye gina ho na guy bi na wo ka ne nkrofo a wo mbija no wedding no na no ka papa bi ho asema mi so nim papa no pa wo krom ha ni pakese ba sai na poto ho asema wo be ka se woni papa no na da sorry yes asema no so no wo ka no obone madodo eye no kre waboni nuanom dodo eye no kre waka na dwuma wabiebie eye no kre waka ne maame din eye no kre chese niam bia no wodi sisi so no santefo so bo mutichie ya mama gina asem na o agyinye ni ho na Tofi unim se woni papa ne wo faase na wo adwumam o me ya fitafo ena woni na di papa ne ho nkomo ono ankasa de onfa na ni hu papa ne da but papa no faase na woni na di ne ho nkomo no ena watete papa no ho nsem okay no wo ka de egu papa ne ho fi na Tofi ugina wona utie nsem a papa sebio wo ye nipa kese wo Ghana ha nipa no sere wo si kana sem di kira wa e bia be mo wanwa se papa we ni no obi kan se de wo si ka papa normal person sata ma me kra me nimu no sebio na ni mu na nimtia na e bia ka akra no oni bi na papa wa bonu bra satam papa na me kanu no waye minister wo Ghana hada wo nyuma more than 20 kame wo yesikania nipa de sani di na si ho kan asem pa bla so tibia e be ho ya iti de pesa me kan se ye nya botre ne tie me nso me kakra simple mama nka asem bi president agotwam eye yewura John Mahama emre bi o ko interview bi obi ka asem bi kire no o se papa enkrofo ki kan se wo dan e wo Dubai
na no krebe ne wom musa papa ne bon ani no wo su se mo ahwe mo watch that video no yeah o se waka kire nkrofo se wo dan wo Dubai ya omo nkoton no mo fa mebua Ghana ne se ye wa ho kirem na so waka ka obian fa bibia kire se ono no wo dan wo Dubai anso ya jedi ye ntie no enti de mpesa me kire ni se nyame ayi wadom onye sika obi adwuma nkwala na ye adwuma wom ana wo wekese no ye nya daje ana so obi beka obi ho asem kire wo a ye nya abotre ne busa nipa no so ano asem kakra because ebia no wo nkiremu a wo kiremu kire wo a ebia be ma adwuma na koso ebia be ma hwe mame ka asem kire wo tama na me construction no na mo mai pani bi wom ne friend akwesi na se adwuma mu ho bibia koso wo adwuma mu ha on the right person obabeka okay nti emre bi obeka me nkwala na ba ko ho asem kire me asem ya wo kan dia ugidi no me so me gini di unu se kire am hwehwe mu na no asem na ye se ono no oye pani die but sika nsi ni nsem ti die sika ko si ni nsem no ena ono ni sika eso de ma no no se adwuma bi ho wa anye ena wote no okay nti sa na te dia obeka asem bia nti me hwehwe mu a me hu sa asem no nye no krenam se mre bia nya abotre ne tie nipa nso kakra o Kwame mre bia nya nada wase nipa ne waye boni bi pen na foforo asie na obi ka sa ne ono so na ye isa so waye bi pen anu ane de ahye no ane ne yentie wo kura onya obeye mate yenko ahoma no so na yenni nkomo ketua bi ene eye yenua ba bi awoda oyensem troni comfort free comfort oko macro SDA church happy birthday we free aki eho ose yemfa emaw yeah say yenua nsem troni no minim no pa say o sweet FM kra ana am say sika FM eti yenko ahoma no so na yenko tie nkomo ketua bi na me say aye tie me nso kakra oyema me mo akwa bade ba Fakye dwumadie so me Fakye yeja ati san Fakye ya me adun ene si aye ntie o kakra me Fakye o esisa na mama papa je ya ware no mu ja ware nsane na ekodi me mama ho no mu asem papa enfi nti na ekodi me mama ho ye kodi mama ho no mo san ma se mama na hwe yi school and ye do be JHS 1 JHS 2 na mama so be o chi sorry as o chi sorry pa edi ye wona na ma me se wa kompai bona ya ka che ni se ni ba no bi ya beifuo ba so mama ko school wi no mu ye ejuma no mama nya beifuo ba ye ne ko school no edi ya beifuo ba ye ne ya beifuo no no mo no mu ye fru ba me no onye be se na mami ja me she mami fi ni school ni ade ameli that some go school there or say me pam ni work class morning work class day morning work class na so me need because na because school o mami scam di go school scam di go school mi di be di ni ade ntu ana yin sin bai me nyim na was me ja school na no mo e go school boy no mo go school me mami ko tna boy ne man hon ma dia boy ne ma me de ye me o mo pa mo mi fie na ma me e ba nti ma ba sa me ko ma ko di ma me hon mo mo hon ma me ka ni so o ko me sister no won kan ne hon mo aba ta ma me ka chere ni mo hon mo na mo ha be ma me ka so ko be wa man ni hu me ma me on ba me ntene nka na me friend asan ma me ka chere say o ko a sole so kompa bo nya ka chere say se o hwemia but na me ho a means me de hwetwe na bana no ku ntina ma no koyin ezo na mpaibo nim so a bebi okwa so mpaibo no so ye ho no oba sa mpaibo na bi o mehia no o ye mu pe na o de ntuma ati shinti se be ya mi hu so oni bi nua be ma na chi ba be ma na nam je de ya me nyaku me nua pe na hu so oni no na enam no de ntuma ata ni se be ya mi hu mi before ya o matiti nwa na me de wo mi ko ma me tia ma me amomi e me se dia kama wo mpo dia kama me be fi mi asha ko na kama so asu mi so ma me amomi fi ni nten
Sofo be a catch and so bay for. I can't send me a before. Also, I bay for. But daddy, Oh, mammy and Tew. Mammy and Tio, go back. Oh, you be some numbers to make up. And make a sample. And yeah, I also join one alcohol. One Siasama Mecampo on Simus Media. Macafrawati. You see a man from Quenya will be a Quenya, Nipanka would be so about Warren. It's not something my papa and your feet. Who also my uncle jealous from Papa Honor. After one sooner, Baba will so saying, some catch himself, what to say, Ushank or 40 say, oh, why not me, but my being accident, number one, for the Kamaka when I work with me. No crema me am back. That's yari. Ma means millions you. You could do one, but you could do my son come. Mammy from brother made the success and I said, Mammy amba. Mammy no we and Mammy amba. You didn't watch my member. Yes, Mammy number. Now said them and a bush in Afonso. Enemy yet besides God me as the bush in India and Bao Musi. Almost a penna on the bay. Mammy, Kafrawati. Na so when Tiwa Yami Betiwati. I was here for you first number 21st clinic, the sciatica expert. Omo Edna Yadiemu champion and Kasa, the one Dini Omo Aje Edi Aswa. And Krabatano edu and watche. Se sciatic nerves waka for nature 21st clinic and Krabatano a doso tema. And crying Kaswa Gosu Kumasi Wenchi Sunyan Brekum Tachimai Takrade Nkranza Kofodia Domi Debiso Jaboso Yewo Obuasi Sisia Meno Kasei Court Junction Yewo Ena Udru Takwa Ehonso Yene Roman Stores Ena Edi Enjanimu Se Otuasi Etwetwenwa Eyo ya for each 21st clinic aswe Yasain so Ewo East Legon Hodie Shannon so say a research center Kessia the whole Africa yegina so about Dr. Abaso enya no nko yade bia etete wo no last year ye bona Abaso say Dr. Nedra no namwa say odemawa esa yade entem no 21st clinic the sciatica expert enti dog no hu say awoso no gia na ogene saa no enti enya me wanwa saa awoso we mi kobi ye nua ba akusua ago aboaje enso ena wo ho no na kofia nan kwakua nan num nyina no na omo ewo ho enti no kwasem ni say dog nyankopon enhyira do kire no pa bo modern for ni che 21st clinic aso ye bi akọ na kokogye ayaresa okwa wo de o se Tofiakwa sememra o discount kama 0540311311 0540311311 yenkwa ahoma no so kakra na mo ba bi mami wura won trase mami why na e medi nkomo kakra mpacho wudi ni ba bi afre mi free Pacha friend ama kasa free hen Pacha penyanse okay ama ma one so kakra mami why Pacha good morning ohima Pacha me no be a juma wa in police ni na me na ye no na papa panimu bi a ode na hye me nse wo fie na papa ne peme papa no so wa yire nti sto ka se na me sha no ema no si pa police ni ba na obetwa me ka nti o twa me ka 1 month no e be 1 year time wan twa me ka bio nti na me ntia se se papa ne peme na me ma mpene no nti emre bi no ya my light off number 2 office for na ya kucha office na ya kucha like day na me neka ba mu ba fi on minim se papa na ka cho mu so mu tu physics no na mu fanko nti sa nimra no na me master no so afite china ya ba okay obaya make chen when chemi opamani ya 1 year time 1 year na maseni na wan chemi ka nti chunu na me se papa panimu na me ne tifie ona ye sa adwuma no ope ona ompe no na me to wo yire papa panimu nti che woni ma nya na no ana se ma mpene so amani ntini
o ma adwuma ne bɔ me ma makatua so yɛ dɛ ɛbɔ na police ni so antemas ama man kyerɛkyerɛm anwummerɛ na ɔkye ne safoa ɛma me nim guaseɛ na kini sɛ na nkuro ɔno soso ɔmo yɛ nkofo na me nim obiara all right deɛ but ɔmo asɛm ne baeɛ no ɔmo nyinaa ka sɛ ga yi deɛ papa yɛ anyɛ ne yie nso still na papa no nya pam me awie na ɔde obi bɛtena no ma me kɔyɛ adwuma hu wanyɛ no kwa kyerɛkyerɛ me nim deɛ wɔte yɛ na sɛ wantuo ma ante papa no nka bio sɛ wo sika no so ɔfa di wafa di aptena papa no mu no me bɔ ne tiri so me kama me nsɛm gu ne so da bia nso tɛ bia na magyae sɛ ɛyɛ sɛ metumi gyae saa ne ma na ɔmfa ne mu so nkɔ na me so mentena me baabi ase nyame bɛko ama wate pakyɛ okay hey aya tie me nso kakra wate bebacho udin ni babi afra me free hello bebacho udin ni babi afra me free hello yeah holly oyin ma ti say na me adum na mo free awrade adum me wo fa ase no osu anopai me free omu ma kwan betna pio ne nya sam dikwa mami nti o oyin ma na the actually me film na me ne me show for ne kuma for you free na ni kun so wa banoma na before that no me nyemoye na ni send mu ma ba kan no nyema bi ko so na ka o sen ka be ma me na otie ka wo bua mi be ma na e ka che me say ono de ye wa asantene wa ye nware mu ho ba usu wa banoma ai asantufo ye kan wa yimba tawo pese wa banoma mbetna me menten na ngonso me ho kire ma de ye mu obebo me a o pese obebo me ene breso say girl me e so wa ware no o pese obesa oba ena o pese odi akra ne be na me sisi me nya abo friend because me akasa me no wo ye no o pese obebo me ade ye mu a me sisi me be obi ba so yo kunuba ene se onye obi ba o yo kunuba sebi so ewo die gina se obi fiti preko benye bibia o obi fiti preko benye bibia o ma so what is asa no wansi me bisa me say e debe ne ba intina sinti aka na intina okay wa fa mi timuka ma wo ko 8 months na sinti mi si aka be sram da ena be ma no so no oban fiti preko benye bibia o e ma so wo de ha wa ware mu no me beje wa ba no ma ne ntina oba wa de ne se wu no ni ni a me beti to wa ba no ma enye yi o say o issue we no say gise ye de kona minim na ekoto ye bo ase boy ho nkomo e wo ho me da se be ba cho udin ba bi afra me free hello ade we minim say akimu ma hela we man why me ba cho udin ba bi afra me free me di Esther na de mai mo nyam pa o ma minti o my own is I'm also going to share life experience okay boss for the one of the age my was so winty because I was once to work with my uncle. So when I went to the place at the side time, my uncle didn't make the caretaker know that we are from the same family. So I was working with him for some time. The caretaker told me that here, maybe when you come, you have to get money and go. And I said, okay. So it was a guest house. So the caretaker told me that if I had maybe 5 people, we should share the money. So that we will give one to our boss. And I said, no, for me, I came to work. I can't do that. Then when my boss came, he told, fortunate on my side, when he was saying that, I record everything. So when my boss came, he told my boss that people do campaign, but I don't release the money. Every time I will go to luxury with my boys, go and spend the money. Sometimes when he is and he will come ask of me, they will tell him that I'm not there. I don't even spend time in the place. So my boss too take the thing so serious.
he was about to sack me and told me that he knew, sir, I was his relative. That's why he brought me to help. He doesn't know that I also came to join those who are even there spending the money. Then I cried, so I released the video. When I released the video, and my uncle listened to the video, after the video, he apologized to me and said he never knew it was like that. So assuming if he didn't listen to me or he didn't ask me at the first place and he just sacked me, then they would have continued chopping the money. So from there, whatever the caretaker will even tell my uncle, he will never trust him because he knows that I'm coming to help for him to get money. That was my issue. Okay. Ati abusiafo ni tia wo nyina ayese no wo fa akofa na ba oni obi ye adwuma. Nanka nipa no fa kwan foforo bi so. Nanka woni na kabo maye bibi no ono ampene so no. O ka asem de ato no so. But we di ni tire ye ni say no wo fa no enya bre etie no. Otie no no. Aha, kire ya otie no no hu say enka oya yem from so say opamo no a enka ebia kasamosi ti abusiafo wiase nankasa no se wantie obi a ayasem kase o me ba cho wodi ni ba bia afra me free etia no abeju onyina yes sir ye jo so Tofi anopedia midimidi be tie kakra okay mami ntio na na wo ka se emre bi wo di program bi by se obi a akonfo wi a wo pen ana se ye wi a obi bi pen ana ya zan wo pen no na nam so ama madam na ntie me na mikuta wo car ni bi wine car no bi nti me madam car nti me the call rounds me roll pass ma na ba form madam no enam se me dro dum no sa fraud for no ho no amudo mo se wura car no eyi madam ne phone ne tablet and gu seat no so okay nti ba sano me call fi me go to office no na say me hwɛ sa na me na me ka tell madam say oh na gu car yi mo me ya we say na gu car no na me tire me nsɛm a me ma me ya nti ase na me call baby a me ko gina no na me bisa boys no so ene sa na tie dia boys ni bi na fire me so me ntinya na ase me call say ema me ko pay tire ewo sebe antwa ho ema ni nya nimpa kro no mo mbehwehwe me nanso na me se madam na ntie me ntino me madam na no kwe daddy yeyi medi ma me tifie o oh me tifie nso ko tie me ema me kire no kwe ma empa ma iba so a ene no kwe na daddy me so me tifie ntie dubre bi a omo bi adwuma na em ntie ya no asem kakra ya ye ni bi no mabro afo no yesu obi bi kakra wo yemu ebetimi adanadi na aboa yesere omo aya omo ntie kakra ene me tifie so kafra me ba cho wudi ni ba bia frame free Tofiakwa sa me pa cho wan kasa wo fa se unia kuma wa de nyina olumai fosla isunyane hey champion mine ono a Tofiakwa no kwasam ni sa no po e mo bo adwuma ase na ohini betina ase na anyonkofo mielu bi na omo ye very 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 good tight na omo si anyonkofo mielu omo be da timi ati omo ntem ukoka we nwa asem kire we nyeye uka we kire akirem kire we nyeye eno ohini ni se wo betima atete sa anyonkofo mielu we ntem no me chama japade mu miensa me ma omienu ena brante bi so no se me metima atete anyonko ni ntem eti friends Tofiakwa hu se mrante na ekọ no eno ma ba ko excuse eno so excuse me enti oba eno ode na no tale na so na was o wo de jai kura kire wan carry an kire no enti okoto na dafu bu san se was say wan carry an kire me o was asande na wo kan me na wo nam obi ama me excuse afre o ede na no tale was wan carry an kire wan carry an kire me was san sama na de biamanfo kafa efa ho no san na no kure enso ma ayi Tofiakwa wan carry an kire no enso watete wo muntem ene obi kwaye komisheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ene obi sa komisheni se jidie ni bo adwaman wo se ani jidie ni diewu wo se ani jidie ni bo kro no wo se ani ene obi komisheni na jidie ni de kontomponi wo se dabi jidie ni ditro wo se dabi no obi komisheni adentina jidie ni bo adwaman na jidie ni nyen kontomponi ene obi bo adwaman enyame achiwade
we kronfo anyame atuade wodi e wo nyame betwe wasom na we ye we nyina achi apamu ka no kre wo so obi ho asem te so obi a wo di ni panam wọ́n wí nípa nam ètí sẹ́ nsẹ̀m kíkà ní n'asefọ́ no ẹ̀bọ́kuro dèwé nípa ní bẹ́ẹ̀ sí asẹ́ wọn no èyí sọ náà sẹ́m náà ntí sá ètí nkyerẹ́kyerẹ́ Sompa TV Sompa FM mo di aba ní diẹ Tofiakwa Allah yahweh wọ́n tó ní kyerẹ́ nsọ́ngu wọ́n ní wọ́n busuafọ́ ẹni Sompa FM kọ́ fara báyẹ̀ nyankopọ̀ nhyira ní bebree salamu alaikum wa alaikum salam okay ayi ìbàtọ̀ wò ní bàbí afẹ́ mi free. àṣẹ ìfẹ́ mi Emmanuel. okay Ima. Hello. Ima mami ntio. Bajo me ka se fie ku apem okugwa. Oh. Mami ntio we. Me so me yo bi a me ye adwuma e wo radio so. Na me ye technician. Na me ne me am assistant na ne wo adwuma. Me ti bedu me bi se na me ma me ya internet se me ko hwe no. Na me ka kire ma assistant ne se tell me ko adwuma me. Your plant now you use there is a problem. You must say so. Person also, my light of now. Person also. See. Onusunim. You send you know, and I'm again a man. And I'm calling. You can call you know. Uma be say 3 hours. And a manager friend me. I like to go awful. Plant you know. You are so you. I'm say oh. Machere nipa semesi na sister me say onye ni so ni o si o wa ba wa enye den enso ade nti na wuja station ni sa echo na me so me chiro bibia say me 2 point o bisa a research na na ye na me story bibia o say me 2 point me agency manager ni bufu e ma me ka say inti nice mi ame ya no se na se mi ya nsa na ma bi ko ma ko du fie dada na me ka kire ma me se si na si timpa ne jo o di o ma mi twa so fra na me san ko ni ko adwuma mu a station off station ko off be se 7 hours and I'm going one, I'm going planting one, I'm sorry, that's right. Na me ka sa kwa se na nye wo na me kire o sadi we sisi o se o na ya enyi then I no oni obi adwene ho se sense me ye technician head of technician only you got me jimi suni obeya ameye yi me amani pa ko oni ni din komo no ebe ka kire me emo mpanyifo ne express ti wa nkasa ka kire nsi na mayo station na ta si wo me freo na me so me come side in tell ono ai be ka me me ko manager o ko pan tell a pam me so na me ye juma 2 months you see obi aka me in America oh muntie me side of story obiansi me juma ye for AFC obiansi na me ye juma anaju de sumu kura e se me foro mark e ko empress ni ase wo so station ni ye party bosu so a tiawka America so share na me no ade we die enya die be em ko pembe vitna ambe juma ni oja juma mu best episode me ko sha you line na every me o fe me a me pa ucho there's some station in money na me say dia san ya o say asem yi sin yes na me see you ejuma wura da bi agi die me manager an ka san friend o say yima the culture. Some say at the end, I'm going to miss my side of the story. Me kira mo say me say ni pa kono. Say onye ni say. Mo say ma hwere sika that moment no. Minim because station call off there 1 minute proper. The minimum implication also. And then I make the program be say my generator and stop. Mo money mo dada. And I'm ready to you. I went to man. Enti se CEO na frel. But you say frel. My fra na me say me to me you. Because what the uni? The met my catcher on say what the team kakra. Fan number na mami. Me nu answer me training nya abotre na me so me no nkasa kakra. Unim. Say me sha wo say.
So osan come back to adwuma na ho. Ask me. Ebu om de be ma no ebe yesronko. Ebi kra om beto akatuam. Ti wo de ma wakoma mra form. Me no be kasa akiri. This is a station for Frana. Oh, there be many station here. Everybody, ane ore me producer fa number no. After program no me no be kasa. Why? Me ba cho o number no say na twa to. 40 0240299640. Nyame ya doma me ba cho after show no me frɛ why? See. Hwɛ. Hwɛ brati mi kakra o se utie mi a. Nka ntɔkwa a wopɛ sɛ wɔne me kɔn no nka yɛnko da obi na pɛ sɛ sɛ me ne wo ntɛm bakyɛ wodin ɛne baabi a frɛ me firi mepakyɛ video message me din asie kakra amintio baabi a mewɔ not information no mu nyina ti information center hɔ ho ɛna ɔma bie mu meda ase mamintio mamintio sinia adeɛ ma wokɛi deɛ mama ne hu paa because me ne papa bi asa kwaya busu atentene afa ne se me papa ene baketwa ana oma ne betra me nchen eso metra me nchen ko school en for ba me ne te no ana me ne nyina susu ho na kwa ne bae ya kwa ne bae fi a ye kwatrem a ye ko rente ye fi ra ne fe me ne me wife ni nyina ana so be so ne ye di nkomo na bae oni ni nkomo na so okay ene kre ye di nkomo awie after the doctor for betum ne say me hu say o office no woni ne tan nante enti I asena say again no na me feel ha de ye ware mi no na temperature me ba no me ka cho mu mi no na pa ketikiti e se de say mi timi ware man ni akoye ne hefa na de ware ano ne nkoda na che say kromu ho no akoye ase o mo de akodi konkonsa enti wo ho ana oba nam ne tenaba ana ma tete se akwa no ne akwa ne nam se ana sa akwa de meni ni pie ye kota ade so no wa wo foforo winti mimpi enti meni akwa ne kota ade so asana sa akwa ne kwa minti mu bi tuta no kona se bibi kwaye ne de ne bisi okay because so mo be ka se akwa no mo hu se nam se enti ne bibi no de so fe me se me no ka se ano papa machi oba ni yi akwa ne niema ede me niema ka atu ni le gbo de am po ya fiku se fie ho mo tenchen na begu ho se so na ma another topic ko mo ho tan no mo ka obi kwa de bi ko si asori dem preach na so ni mo ho hwe me se afi de wana kasa tan se tan so be jana me pa chori di se na se eni ngwa se nya ba wi a chope bi ni wo bi se no de ho hwe no nya wi wona ma ne de nse tan so me se to fi mi ti mi pie enti e ba sa kampo no mi fifie o ba na mo for yo o ba o mo ni so mo busa so ya se o fa se ni ti o fa se ni ti ya se o yi se ana se che eni ngwa se sa to fi nyame be kwa ma wate mate yankasa kwa o sɛdeɛ enipa bitimi nya bresɛi nipa a nipa nya daagye entie die wo mu no wonam wa na nipa bu so yi nipa bɔne ni nanso na asɛm wɔ mo kan onnim ho hwee ba nipa nya bre no watiew okay utumi kan yi a utumi sa asɛm we die no kwɛ enso oboa do tie nsu tie ni ye be ba cha nsu di ni ba bi afra mi free okay me po se me di si ka ka bet ka se se fa se ba mate mami ntio senior okay na me ne gidi me ho na be benta na me ne ejuma nti later on na me ne ejuma na o se me de moto bike na o ko be na me de bia me ko ba ta na kwa wa nti minya amuntia me ka first 3 months na me de rente dan wa hanu ana na me tia nti na weekends na mama na ba Sunday no ko no na so na di nti me mama de no so de no hebe na hebe ta me madam the lady me madam na me manu ko so
It's not one of my friends when I because now many quack cleaner. You later on a movie, and you're treatment of the core of 5. It's not a conject a not a fear in the one man, and it's now I can tell you. You come back from not time and make up. And you never and see, the one I'm saying the performance like a million times. Me, you see. Never say, Mr. No, yeah. You will be catching me. I just want the menu. The big thing is that me, now, all you me, Madame, I'm going to pretend. Or no, I can't even have my new about for home now. If you not going to come here, the player Juman, family back 10 to 11. You jump on what I'm going to make it back. Time at the court. Maybe I'm not more free baby. I mean, one of my friends of my friends you could be in a book of dynamic and a cassette. I mean, you in the store. And also, all fun down of the Siam. I'm saying, I send my job and maybe. You see, my buy and 3 days time and half an hour. Now, the only thing is, I say, when you're press, the car, you see, one of my John Fred, in 3 months time, and so the person is chiefly one perform. So, the woman is made the commercial into the government cousin. I want our own good now soon. Remember who the other way and the human a catching some man. I know when you think the more women to know, we need to have a win and about that. Say only about the tough mammy na ya for obi nso gina so nti say ni ti a wane say oba no unya abreti na sem ana so wantie na sem ono na entie me side of story. Okay. Ti ana ono guy na wa guy ni so dan na eja no bo nya me ti a anka okay. David nti say wo say akwa na o say wo say akwa na o David ti ana so na obi ono no so obi mpa obi pe no me ba so me fa de otwa to na me kase me die kira course ne gwamna intimi mfa na amanfo aka nsama to amanfo so no so wunya time tie me kakra bi a enka niema wo ye fa me ho no ka wonye sa ba cho wodi ni ba bi aframe free Mpacho ya frame Patrick na nani si mkase fit akale akrade tadi me ba cho mami ti osinia Tofi anape issue no mo she na metase mekanga ba cho kwan da ho bra na kama na misano mama me dem kwatna me na ba konteni na me na no wo nkwala me nsa na mimi ka wona ye nan ne sanse me nye ne baninki eno ndie fio hono boni bi ebekosu bia ye me na ne mekaya etwa me nsunu mu kra na ye ba ko na ye di ne baba ko birthday and on my set drinks over table na my set drinks over table no so no sa baba ko no betina ko yana so wu na hu ka drink ne ba ko na tofom ba na me na me ben sa drink no nti ma me no enchi me no ma so nte bia ye me na me ka tofom and one so wa bum mu ba ko Sompa 93.1 me say obo mu sana na luku ne say ade nti na wa bo no o se ye na water drink na to o se wu hu so no no ka to ho na ma me na hwe luku na chi no wu say ye no a ene ekose na me say ade drink ni me say say bo no bo me no 3 days time na me bo wa na mo je firi and me juno wa na eye me ja and within that and I'm say maintain our credit
ɛna me maame ɛbɛfa me firi hɔ asa den ba wonim sɛ me kɔnɔ se me nkɔ me kura se nkɔyɛ me banti ho enso ende osi ni dan abesi ende no ende me na ma be electrician a o se me kɔ waya saa dan no ma no yɛhwɛ kɔ waya ma no wate that's it kɔrɔ asɛm wei yɛ mahinta sɛm paa menkaeɛ bare mede twa toɔ na maba owura yi so mekae paa sɛ 90s mu hɔ baabi no na mpapa firi US aba akɔ America bɛdu enti saa berɛ agya wo sɛ obi papa kɔ aburukyire ba a ɔyɛ bɔga kakra na baba obi wɔ ekurum prɛko pɛ ababaawa ne sɛ ɔne menyam saa berɛ no so kwamna menhunu ɔbaa da me life mu mennim ɔbaa da asɛm a mekan ɛyɛ mahinta sɛm paa na mebɔ so a na ɛyɛ meya na mekae me maame aba na me papa te hɔ na ababaawa no maame ne n'abusuafoɔ kakra bɛhyia na yɛfrɛ me na ababaawa no bɔ ne nkuro sɛ ɔne menyam am sɛ na me adeɛ no a woka no menim ade korɔ menyɛ bi kora da papa bi wɔ hɔ meyere mfini da ɔse ɔba a wɔnyam n'anim no kunu kwamna asɛm a mekan Israel Nyankopɔn ne me dansefoɔ ɔmo ama me kwan koraa na mabie ma no akasa ani anada bi ɔmo ma me kwan koraa na menkyerɛ masɛm mu ɔmo ama me kwan baronim ma menka sɛ menkyerɛ wo asɛm a meka kyerɛ me papa nom anɔpɛ me maame ɔtie me yɛ kurom ɔbaa no abusuafoɔ ɔtie me asɛm a mekaeɛ ne sɛ me deɛ ɔka no menim ho hwee basa ɔmo sɛ ɔmo ma me kwan ma menkyerɛ masɛm mu a Nyankopɔn bɛkasa ama me asɛm a mbie ma no kaeɛ ano no ma werɛ ho sɛm a meka na nɔpɛ yi ne sɛ kwabena ababaawa no kɔwɔ no akwala no wui ababaawa no so wui I'm telling you anɔpɛ meka mani atata ni so me se akwadaa no wui ababaawa no so wui because yamma me kwan ama man ka die menim no kura da di me se hwa komra ewiase wo ho obi betima film asam de ahyew but se yenya daje ntiewu a ebetimi de wakoton ebetimi ama wadofo adane watamfo ebetimi ama wa poison wo ho to da obi betimi gina ba bi egu animu ase but one tew dabi uchiremu na hwan na bete wase na ewo kan senye na DNA aba na proving call for wrong and writer and it is about yisam na lady ni kan na na wo de chiremu na me abaji we de se wonya baifo abusiafo but ya de for wa asam kase na meka no mahinta se na makana no pay no eti ewiase wo ho se wanya bra ma obi na wantie na semo a efiri ho na mehunu se manon kasa keke I'm telling you me see with you for unayem yes I'm telling you efiri sada no kwabra me suro me ho de tie ne se nyese wa usuro wo ho enipa ho se wo ye obi ade na se ade na wa ye nipa no wanfo anko boso masemasi wanfo anko dunsini konfo bia na malam bi ho na wono a gitumu se ade no a wo de ato no so no woni mu hwe ne wo ye kura ebenyaw enen katofi banyini ebenyaw oh yeah ebenyaw enti enipa bebre aye sama yes tofi sasema ye kan yawo me adabia me kai me te wana me kai sasem no a
na hye me kra we lady ni wo ho anka mepe yeah on that office lady ni wo ho ne nanka wo kono se but wonim say girl no so wu no o confess ansa na wu and the answer say easy yes o confess ansa na wu say lady ni mu yanka be ka say bia wo ye na wo de tare no me say o confess ye so no ya asantini o to ya kan ni ama eko wi akire no maame no abaya no maame o mo ba me hodwa to I'm telling you eti me sira mo sa asem to obi a Tofiakwa ma no munya bre na muntie nipa kro kakra na munya ise obi ka obi ho asem a na ya som me say wasam no asem no set sen Tofiakwa ma no Tofi wasam no Tofiakwa ma no say wo woni mpefe say be ma no nye wono na nyemu a say ye nhunu mu na ye ho no kura ni ho nti fa nkohye no na wo nkwa ehu ye nko owura no so na be ma akwawa be ma fidie no kakra ma me why na kasa den ma me mpacho yen kata wani mu ana aki mpacho mo kata na ni ma me why mpacho pi producer edru baby aya na mo nyesa production ansa na ye dru sei mira anopai adien na ato wa wabafa che dwumadi so yo mpacho me da wase bebre oni ma badwafo metio program no ana DJ nso menemu tama na metwi taxi e wo masia ma fa dropping period no o adumu do aba anwamaduma na ye store kakra bi yase e kwa no ho mi fa ira imodue o se na wo si kire mase no bra ya bro na me susu me okwanhwe ni okay na oni me din komo bebre okay tina sei oba hasie no metio that's na me story bi me tete wona asham so ache okay na me say mepe eda okay na me so me no mafa enwa adwe ma hwe ekwan a obefa so me fa so my intio na story ni na ni say me ametiwe me ma me wo me nkwa okay na me hunu so ituntum so ekoko adan ofiri mu ana yeah we okay okowu obi man so okay enti me ma me nwa bi na otete me akire na abusu atenti me na bi eso be fa me de me call baby owo so kohwem kakra ba se ne yekan ya wono so yire no wa hadwen enti school na bom humodin me ni sulumuntar kura men kan tutum ho edu baby a me na me kire no enyama bi kakra wow ache oh me pese me bo amanfo ni me nto de ye ni nkomo no enti me na ire no ha woni nti manti me anko school me dumu ra galamse adwuma mu eye kakra ba me da na me nkwa mrase okay o ma didi awie na asem fufuro na me so na ma se nyina ne se me mame ebusun efiri mu mame eje asase wase okay owo mama miensa mienu efiri mu me mame ka ho bi okay enti me de me se nyina ye busia ye nnuafo me mama dwen no ti mi free bia na me na nchen ne ba he no me tete amanfo nchen na se me sunsun mo kakra ti mame bi mame edan ma me hwie mu se mentrem on ti say se nyame ma do na mia me nyame dia na watu amena ka asem no 2008 eno wuye ti me tra ho be say 15 good years no bia ni se fi okra na me free enti a chire no na ne man ye se edan no omo peso mo paso na omo boss foforo ti na che se o se so too ti start here no so me ya ma dwen se enye me ma me ebusua no asase ni bi da ho okay ti enye me kwa ko pe baby a me dimiti be dey ebeto esiwo de kwasim ni me koi me shase 2013 na tofe ni nyina mu ni se
me ye dwuma me for so ba sika ma me nsam me dwene wa me ase nti ekwan me fa so me si dan say se bia 100 cedis menya betimi ato cement a ma kota beguo because me dia akura 100 no e be say for sanshi na me yen kakra na metimi ye sada no manwi na chesi we ni bebu mu enti me move ko on 4th November 2020 okay ana me ne me yere me mani ekoshio hono eja yeti wo koto me ma me ni nwa no ko na me to obanya no se ahaya bai intimi ni di nyama me no to ye bibia onko ma me ne dey ebi ni obanya so temasi tede di ka o ye aduane okoma ma me ne bi sabre nso na me so me ye dava me twika okay to me ko adwuma ba no ba ne tuma ni se mo me aba se Tofiakwa efini kwi wo ye aduane a mo mre ye mre ni bi na ne mba ebe mba ni bi na me on ne kai wasi ai na me okay waka dia na ji wa home ti ni bronya brem anche bia na bi bra bronya mu me so afi bia dura na kakra menya no ono na ye oba pani a waka ene me ma me nwa pani ni wawu ni mama ni bi empefo ti kakra menya no cha me bi asom so wonsujiwe ma ne sa ti we no be ka sa na fi duru ye no na me ese no aduane na wuni a sabi anya dia beto bibi ti kakra menya no me nkoma ni bi na me di bi koye be koye ma nkoto no ti we ja ne ba akose ma me ba mon fama no okay na ye Saturday na adia chi kwesada no pa me wo hwa na woni ne ba be ma e ba me ho me so dan me si me dane ani ehwe abontin me ko efeni inside ana mo ba e tomba mo chi na me jesu afi aseme free ma me na no PSA scanner de ba me saka ne mo free ne kro nya osika fa hwe ma let's just say do ba ne kae no ene na minu ho ba we dey apie wanim nam sa we mate na jame de cho de ni mo e di bro nya ni we no on the 11th March 2021 na Friday ma sorry am ekwaduma me nyale me ntehwe me bedru kuma se na ya lebi e be take me na me ka kire me chins kojo me ya yare na yale na chassie no asia de pia na wo eduba bi asia de mato wo twitwa me eduba bi nso a asia boje fruma de watu de magire mu a me ho hihime we na me gen kakra na me bedru yikrumo nti e bedru ye no na me de kodi da ho me da ho 3 days until Monday na me ye say no dade ne call me da Tofiakwa matewsie timi twa no mo ko hospital the doctors too ena ejina me so obo se bisa me asem bi obo bisa bi an me ya no eti ewi ase no mo ye say me ko twa history no kra ni na me ko twa history me ko emi twa 4 report about na say me spinal cord ho aka na me me peja de mo do na e de na me spinal cord ho aka we say omo na akomu school na omo wo hu ni me de ene edro ne chwo de ba anya sem ketwa edro bi omo de ma me kura no se edro ne na Germany for the sa COVID-19 na omo de ma mo krofo oti ano no hwe egu anu na anane because na ahode na yede asa afi me ni mo edro na yare no kwa na ekosoro enti me ya nam so me ko ye pastor nam ne din komo me ko me pastor me yare me huni se nya honi mani ade o so o de kosana ko hospital to one Saturday bi me sorry ye no na me hu se no ade anchi me kwasi ada me so me ni obi a matewase me nim ba bia na me so me tuwe so pa me gidie no edin me nyi bibi ni se bibi wo ntime na ma me nsuro Sompa 93.1. me sorry and who said no, I didn't even question that. It's me yari any so madam for being a de car.
man or ye, can't no be there. The Pacrono, anti-crumo, but a science with Jimmy Dino, or promise me, I say, so no better can say, Yamia, or Mobi on to cry. I check Satam Cranina, and on Yamia Dum, and I under Kunsukua, and a senior out, just or talk the Beshemes. See, Yarena, I'm not the kind of Madame Fubiano, the Yajuma. To me sorry and I'm who is a dance me question. And I'm good to me was on a James Mitrasi. Sabrans on or Banus Mena. A Casacasa, I'm a jam or co or my meho. Oh, see, Fee, and you remember a 5:30. Yarena, I mean, 2 minutes. Me now 2 minutes, me not 2 minutes. Can you remember 5:30? I dream by me to man said, no, my man call pastor. Me and Kakra cram call. Now, my coach said, they do need ye. Oh, now, anymore. The coy, none of first gets credit them. I'm saying, I can't. That dream is not by Biomini say, men call Madame for number de car, man. Okay. Now, my coach say, on Fakye Missy fee. Na me pese me wo achi no man so bisi because car no ni wura no nia okay no chanko ebeye man so sem bra me free ya pastor fee ho akọ na abo 6 anwumre okay me kodu madam for no ho 10:30 Sompa 93.1 na kura to aso be wontwe ana no the same crew oh mitime nante kodu 10:30 to me ko ene wada na me nyana na me se bra this is no yale na kodu no ayeka ti fa me ko fi na yemfa ka no kweso to ene we se o yare yi die nu yanka ka me do kire me sofu bi e ma ye hwe on je se hunhum obehu honam so be de obehu na me sofu be was what was so ma ha ana me se ne ne yanko jame wasi dabi samano okone bibi kopie mu a ebi kura mpa obeka se bi amene kura na akoyi hye ho bibi ti se na ya 190 freedom wa beduru ha no we de watwa so ma nti du ho abra me yen kakra me koye very lucky me koduru no 11:30 koduru na sofo ne ti na sori dan no o hye ne singlet no den sagun busi Tofiakwa na me pie so ti me chia no na me ma na o ma makunya no busa me kwa so na me sofo me yare back hospital yasim baby say na teach ma ya ma me hu so still ya le no kwa na ekosoro so for say ya mom pai na bra ona me bom pai 20 minutes o wie na ode ne satia me no tum kotodwe wie so to kwa do ye na wasi eja ya to adu hunhun wa ye bibi obusu asase so na busu na kabom so mom prinso ani ayo wasa na wotiwe kura ye kunwa wie nanso onye obi abone nti nyame pese obegya o kra modam atamfo to kan ma anya chi na ndi sofo nti sei ya be ne dai ahwan obo ra sore dem o pie ba na o se kame pepe wota miensa abompa ya gusu da mawo nanso ma anya bi nti so bitina ko bi abadia ko bodu mi ko penso wo hen Tofiakwa ana no so me yan kakra kra na me bae besi lolu kwam be du lolu kwam na se obi store no ntum na me nya bi na me to de koye ko dure na papa ne bompa igu nsuo no so owie na si nsuo ne miensa ba ko bia woduma ye kodi fa we se ebo na dwodon ko anu so be ko nguro makote ya de na chiwade e da be ye do ahye fridge mu di yansa de be chi na me nwoye na ade be chi na o mo ye sa de ndo je ni mu na o ye mo ye sa de no o mo hihye mu de mo ni so makuma wie ti ade be chi a me ni kan so nyame ma dum ne so nyane me a me ni kan sorry ansa na bo 5:30 okay ti se nipa na pie no hu se me gira na me nwu ya o ntimi nhwe me mprenu so fo na ni mu asem ni o hwe me mprenu a wo so no tuhwe no tamsi yo so fo mati ti so fo ni ya sa de na o bompa ye no gunso no so na o kirem de o se me ye na me ye no
within 15 minutes na yare ne yawo no na ba fo ti sada no me ba be du fie no de kwasem ni eda ne da me de mitimi die okay ene me die iti me ta wana me ti se ni bi kasa kire me sorry na bra na so ana me sorry na above 5:20 na is aka 10 minutes na 5:30 wow na che me butu no wo no so si me butu wa kwansini if you know so be PC u pia me mo abontin okay na se ti wa na nipa e bi pie wo pie ye no ne ye mi enu ani boss si a boss at once as the electrical so bi mu a e wo so no wo sinitrase wo wusuniti no oba ne ntoma no de kriniti na oye hwan me pa chese ntina me bisa say oye hwan mpese me body mati so pepe okay ana na me wana me sa tawa boss 6 na me kakra kra na me ko sofo no ntimi ko duru no ana sofo ne se ohu mi ana osere ana obusa me se de me kai no isi ana se ensi na me sofo isi pepe osi wadi wo so nkunim aduro no so me da she fridge no ono ko yie no de breme no se ji kono me free sa bren ko do anwura no wan ma wie na yare ende wo ye mo no enko na me wedi esi me ntimi nsom jano no ko wie a wa bedi do de be dware a ede ahwanye me de abebre sabro na me gie na me da na se timede ne sa na kakra na eja na me de me nkwa chemi a me da so wi enti me wa na ge bia na me ne kwa sori ba woni do jai na ko jidi asori ona obesra me to ba na o si me hu ni se wani nye ti du wani za ya na ye mpa bonti ya brebi o tweme che na mpese bako ti one day bi na me ese bako ene me ko he no senia ye sua ye babo ne de kire no the same thing ti du mpa boso no frame be gina ho no ka kire me se Tofiakwa mate wase abrantie adie se ni se na to na me aye wadom wani o kra mfiri nsem me mo ma men kan che wase akaka kra bi na o ba be sredi wan hwe ya obra o boy no ntimi mo bi biem onti se obewu wapem ba na sofo no di kan ebo am no akasa asem no ani wi nso de de beto so enti sofo we ne kan no na mbusa ne se ti sofo se minya dai ana ono so kire me de waseme ye so ko fa obi babu sam quotation asem refi kakra enyum ho ba bi titi haban bi na ono so bompa yegu so a no so fa dware 7 days na odi dware 7 days ya omo ye o sa de no odi wani kusua behu wo mo se asomasi obentin se first one de ba ko ne ba nemu ma dia wo nye no anu ye de beto so eso waye because odi we mo chiwa de de kanamo eti me ye na so fu ne ka chem se me ya no 12 to se me da ye bia masu bia no men kan kire no so ye de en kire mase e de ka me ye na da ye bia me so ye no tan da ye na me ta so but na me mfa nya asem ne to me ma so da na me na mase ye ebi wo na me dansuom ebi wo na me da fru dakam ebi wo ha nsu awie no na me gina mu na me ti mu acheche no atugo ba bontin ebi wo ha me ne mafo nyina be konsu ye di nsu ni ba no ye bedru ba bie no omo beko na me nkwa me de na ahwe agu ba me de na me mfa nya asem so ni nyina na chese ene me koso na yi chim ba me mfa nya asem ti sofo ide no si da ye bia obesu bia no ka kire me kire wase de di kan ya me ye da ya me so ye bra emba mo ko competition e wo ba bi an se omo ko bobo obi mai so no mo ko no omo nshatade omo ne fugu so na sabi omo yi nkwa na ehye mo no mo de ko to be na me we da se we de ase ne sei omo so no mo andress ye no omo ko omo de di nkunim
Tadia Chie, the first of the Bonamania said, I said, Mason, and what Chilamasi. A branding to know, make a canina. Yeah, Bonatofa. But so Diana drew a point to be said. Number of Fred Yesuo, Mienu Peneboso, Mienu in our break. Me yama you say me table friend no be asomesa. I say I would the answer fama. I just say o ma me 10 cedis. I said I mean 10 cedis to man no. Tofiakwa. Ti me ya na me ka che sofo no. Na sofo no e kire ma sisi na so ma me ye enwa de. Ti bra asem na tintin tietie nyina ne say This is 93.1 me ka say mabusuya si ana se but ya me pese me de beto abedwafo anim na mo boa me pa ye se si am tu e madwuma say because asofo no catch me say baby o ma yakwa kodro no se ni na beto adi se nyame na nkasa bam nyame amamudi a me nka hu se me ya enyi ti hu famu no empaye na me de beto mo ni se mo moa me Edin, me ma me wo menkwa, bia nka mo. Nso awu. Nso awu. Ba hu no. So say oyire no no wo say. Me na wo fo. Nkwala no we. Nkwala no ye nyina wo sisi a. Nti se do oba na sen ababa. Oba ne bai, no nsusu no, okọ no afafuru. Na do no so de koto no. Ode aye adisua de. Me ne wo first one, second one ye bema. Ano oba wo bi okodi trema okoma no, odi trema sama kofana ba. Bema no when you cry na this am the way see because me ka amanfo ni mo hu se nipa somasi. Okay. Ese am no kasa no sa kwala no nam bibi so amakwala no wa deaf. Wow. Wa deaf se ni nyina na efri. Dinesa o pesa o kire se uti asofo no ene niam na omudi sisi susu na e kire se bibi e koso wa abusua no mtia ho. Se oguso ti abusua no ho a minyan kamatu anso se da eden. Wow. I can't be much say kamatu because me huni say me tu fru a yam famin koso ni asemu ni asemu se ka no so se me nsumi de si wo no na anado ayeduma o se ayeduma anado no hana be fa ko ayeduma etoda ebetima na ka de se ki kura wa obi ntimi go sparking ko say asema wo kan ye ho mahu bi panya nipa no approach for mbobari a wo kwan mu no anadwe wo ho anom be fa ka na nopa se ka we abo aponche bi wo kwan mu ho nru anadwe no mu gya no wa nyina omo tezi ba be fa ka no ba na ka bisi wo no se ka no be 4 days kwa na nya adwuma no se ka we number say ni sense yo ba pepe ka bisi wo ka we sa se mu america yo ho Raja, waka we no, waka is one. Waka say Raja bibi wo. Ti adeba chi ameme. Ahoden ba kakra no. Me metre mu no. Oya na say. Nipa no so ye ne dia no. Oni ha. Ti da bia complaining. I say. Onye woni kura ni. Ti de okan ya no say on de no jimidi a che say onyime. A lifetime onyim de we am sifatie. Ti de ba ya no say anya yenton na yempe foforo to no abusa me se ye ton we na edien na mepe na me anso me decide de mepe afi e ton ka ni we ya asmo ba kan se hu ni se attack o so sendi skani na koto na account mu me sa anso skani mu nipa na beto ka me ma ni sendi skani na koto na account mu chi asema ba se won se attack o so ti na che se wa ha no ono so on kan che me se bia se ye bo abra usun yes ti fisa 3 June up to date nya ba bia nko e ti fie asa ti ana adwene bibi ba otrim adwene de ma ho adwene kro ka ma tra mienu bai de kan me wo anka foot I'm coming from Muse. Oh, you can't try first one. Our form. Yes, me call me could do, you know. I didn't have a call, you know. Me could do one more.
me yɛ fo kam prekope na me yɛ sɛ me kɔ de me kɔ me wia ma be mai me kɔ ye de wasa me mantimi anya me ba na ade na hwe agu na me no ade na hwe agu enti president ono so kra me boni din a o mehu ana me friend phone so na ka chen sin o si enye bi da asmo ka chen sin enye bi da enti ana dem a try be brave but eya na bibi aba bisi because me hu ni say emfaso ni mi so sana wo yes aye fasi ho mami asopani ofe mami nti o asemi ho be ba cho yewo be say 14 minutes now say you free ha by 10 o'clock I say sorry for this so okay nti mami nti o ta be wa minute bi me das enu ano kasa no nyina no ekire se nema nko yie ma no Tofiakwa matewase ni da so nso asa pesa be ka kire ne se nyame a oso nkwanu mu ama edu de na edia no no ahu ne sade enche no kura no se nyame no da so ti ase na nyame ye ne nema wo bra nipa ho ode ne nim de nyina asa hono nyame hye ne de ase na oye wi a enema nipa hu se ye rade nsa no na emfiri wo nipa nua enkwane da so ho ne da so ho ni da so ho nyame betumi asakira na ema nyina emum sane o kan wasam no se erade anya wadom ama adwene na enya foforo ya ebeye den kra se obi de foforo ehye wonsa obetumi akowanim me de megidi se odwuma no ne panya din pi ka adwuma ne panya din pi nti wo kan nyina no de ejiji ejanso se rade yo adom na onya bibia mu so a kremu den ade ba ko se wo hye no nso ne se sisi asemitie wo kasa no a uni asoro bi akọ efise se kan bi na wo ye kwanhweni afi sofo na oboa wo ma jame fa no so ma o kire wa kwanche ma onya nkwa no so anu achi pasan akọ asoro foforo a adamfu bi nso edo koi se gidie ne koye aha sa wo nhye da kora ni ba bi pa wo de wo ho akọhye Tofiakwa nti ye gidi ni wa asoro bi mu ye gidi ni wa asoro bi mu na nkwana da so kura wo no hye se nyankopon eda so dwene wo ho se na etie bi ebeye na wo kan wo kan mpaebo de ye bebo bi ama wo emum we de me sa wa dwene yare se Tofiakwa ji wo ho tum se enka achi okay nkwanda so wo ho no ani da so wo ho okay na maka kire ye nuanom a omutie yen so se tofeto da honhum ne ma yegidi se wo ho wo a obi hu tumi ye omohia wo niema nkumankuma bi hu ya saa ne emenya na yakuntia na braba se ye se no no jame mfa ne ma nchicha nkusia se kire na wote ho saa o enne na wo hunu ho saa tra nya ye kina o ma ne wona nanom no wasefuo nyina wo de sai ba akwen na wo sai ba akwen wi a wo de na chi nyina so hunu hwi biu so mo mo gidi so mo wani no mo tumi bi o mo de kunti ankofo no o mo hwe o mo hu yi okay na wo sai ba akwen na kina pi so wo de achi a o bi so ya obekọ na wo so akira ye basa so mo kure mu o mo nyemu mate na abranti onya no fa ahodi na ni mu ama na so mo kasa mo ban no mo hu so na kasa yi okay mate me da se mabusha pani nana Angola one odi 4 Paul omuti show ya no pay o mampontin side onana me chiao come bra ade anka me pepa ne se nka ahwefo ne atiefo no nyɛ yɛmoa okay honhom asɛm no ya na ente sɛ de kana bonten no nim de America bia yɛyɛ baako ansa na yɛmienu okay honhom ade bi wɔ hɔ yɛnyɛ mmom okay nti the moment a wobɛtu saa na mona bomu no de wa yɛ nyina no bɛyɛ kwa
deɛ ɛteɛ ne sɛ efie bi akora wokɔtena mu a yɛwɔ mpa a yɛbɔ ansa ne yɛatena mu ɛnim efie bi wɔ ha wokɔtena mu a efie wura no wɔ deɛ ɔde adua fie hɔ ebi yɛ deɛ gye nipa nsɛm sika ebi yɛ deɛ sɛ nipa agyapadeɛ ebi wɔ hɔ a wokɔwo ɛwɔ fie hɔ koraa ɔma no a wɔbɛwo wɔn nyinaa no ɔma brɛ abɔ nkɔ yie adwumani bi wɔ nso a wɔwura bi wɔ ne yɛ adwuma wonyɛ yie da kɔpem sɛ ɔbɛfiri saa wura ne nkyɛn ɛfiri sɛ bi wɔ kora sika a wɔde tua mmɔka no ɛwɔ baabi a wɔde sika no to ansa na bosome no so a wɔde abɛtua mmɔka saa nneɛma wɔ nyinaa moment a wode saa sika no bɛyɛ saa adeɛ no wo no ɛnyɛ yie obi dan aka wuram no wura fi koraa sɛ wɔwɔ dan wuram nti deɛ mɛsrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ no sɛ yɛ papa yɛma no baabi ntena ansa tɔfe sɛ yɛama no baabi a ndika ntena ma n'asom anwo no a sɛ n'asom dwo no a ɛnneɛma bebree wɔ hɔ a ɛnyɛ mpaebɔ deɛ mɛka no watema sɛ adeɛ bebree wɔ hɔ a ɛnyɛ mpa menim deɛ meka biaa afidie so nti menka nsɛm biaa menim deɛ meka biaa sɛ yɛ papa di kan nya baabi tena na wɔnya biribi de ne nsa yɛ tɔfe nneɛma nyinaa bɛsa asesa but the moment a tɔfe metaa wo wohu me medidi a wohu wodidi a mehu menim nkwa a yɛ maame lenda a yɛde ama wo wonim nsuo a mede kɔdware no ɛba saa biribi firi me hɔ ba wo hɔ na ɛba me hɔ ɛsan kɔ wo hɔ womfa w'ani nhu nti deɛ wɔ sɛ yɛboa yɛ nnua ne sɛ yɛserɛ sɛ obi bɛboa yɛn ama yɛ nnua bɛma wɔnyɛ baabi adi ka tena a nkadeɛ aka no deɛ ɛyɛ awuradeɛ ni so ade ketewa bi menim sɛ nyame ayɛ n'adom yɛ a wabɛka akyerɛ yɛyi sɛ hwɛ obi a wɔhwɛ yɛn no obi a wɔtie bɛyɛ yɛadom ama yɛama yɛ papa yi baabi de ne ti ato na wɔne ne yere ne ne mba ɛnya n'asomdue a papa yɛ bi wɔ hɔ a woyɛ a ebie kwan de ma wɔ a nti enim sɛ wei deɛ ɛnso wɔn mo yɛ ebi a yɛbɛfiri ha koraa no na obi afrɛ sɛ oh me wɔ kaa wɔ hɔ because wotie nipa no kasa no a wɔnyɛ obi a wɔyɛ kwadwofo dabi ɛna wotie no yie nso a firi abrabɔ no ahyɛseɛ no sɛ na nneɛma bi na ɛtwintwa aka mu a ɛne ɛtumi bɔ Solomon Tale din ɛde ne si baabi teams akɛsɛ wɔabrɔkye Solomon Tale abɔ wobɔ Muntale din a obiara de whole Ghana agye aba na wɔno obi a na wɔno koraa tumi boa Muntale wɔ class ɛna hwɛ n'abrabɔ nti na kyɛ sɛ wiase di no yɛsrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ tɔfe wode yɛsrɛ wɔ mo wowɔ kaa ɛnua bɛma wobɛtumi atwi kaa no baabi ɛna wobɛtena wobɛnya nso aboa yɛ sɛ ebia mewɔ dan wɔ ha sɛni mepɛ sɛ yɛnnua yi papa hwɛ a ne ho dwo menim no but wohunu obi a ne ho dwo a wotuhu sɛ ne ho dwo wɔnyɛ kwadwofoɔ sɛ asase koraa na ɛwɔ ha wobɛtumi ayɛ adwuma yɛserɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mumu yɛde mu ase da yɛserɛ mo meda ase paa ti wobɛtumi afrɛ yɛ number 0266 30 3733 0266 30 3733 0266 30 3733 na yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi aboa yɛ nua a minister tao na aka me 6 minutes ɛwɔ sɛ mesɔre mpakyɛw papa every time we are na mera ho sɛ bonsam trimodin hwɛ bonsam trimodin papa na yɛbɛsrɛ sɛ ɛberɛ wei mu no yɛbrɛ bɔne yɛmfa yɛ ho ma Awurade kakra mɛtumi aka no because sɛ biribi ni wiase anka yɛda anka yɛntopo no biribi wɔ wiase paa na papa na menim sɛ biribi wɔ wiase na mesan bɔwura media adwuma mu no mahu sɛ biribi wɔ wiase ankasa ɔn sɛ ɛduru time bi a sɛ wotie radio a ho ɛnsɛm bi wɔ hɔ a wote a yɛana wodwen sɛ nkurɔfoɔ no koraa no gyama ɔma hyɛ da na ɔma kɔfa wo bia bɛtena hɔ na bi a ɔka nsɛm bi adeɛ a menyɛ bi wɔ radio mu da na production line na menim production line no ɛkura me papa wabɛte wo kakanka nipa ɛsɛ meti koraa yɛ meya yes ɛhaw egu nipa so me say nano masturbation asɛm yɛ a wode atu dwa yi kyɛ sɛ more than nipa 200 emu mpanyimfoɔ politicians emu hemfo emu professors ankasa
ɛnyɛ asɛm ketewa nti yɛbɛsrɛ sɛ anamo bi a yɛtu biara no yɛnhwɛ yie because wo ba obra yie kura no obi so ti baabi a ɔkyante nneɛma sɛ ɔbɛko atia wo na sɛ de me nua kwabena esikae no mesrɛ wo panimfoɔ madawroma sɛ obi wɔ baabi ebia obetumi nya baabi kakra bi ama owura yɛ asoa a yɛmmoa no na wei no kora mpo no sɛdeɛ ɔmani tua no saa no woyi sika bi anaasɛ woyɛ mmoa bi koraa de ma no a wanhwɛ a wo koraa mpo no a wokɔboa no no yɛbɛtumi de ani asaw nanso ntimi nsi mɛhyɛ owura yi nkora sɛ nyame adom yɛ platform wei so no wabɛtena ha aka asɛm no koraa kɛkɛ no awurade akasa no medase kwame wo bibi a wo de twato na masɔre so na mebra so deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ yɛnnua yi na sɛ wopɛne ka asɛm bi ɔmpɛ som bi mfa ne ho nhyim because onya som bi de ne ho hyim a mpaebɔ no yɛbɔ no nyinaa na ɛhyɛ den because wofiri abusua mu nyɛ te sɛ me deɛ nti sɛ ɔyere wo ho na apɛ baabi na ado ho yɛde ɛhyɛ na yɛnim sɛ yɛde ato atiefoɔ anim atiefoɔ nso bɛboa yɛn nyinaa nso yɛde yɛ ho bɛgye mu yɛbɛpɛ baabi ama no ayɛ dɛ atena because onya baabi tena a megye de asom bɛdwo no ɛna yɛtwa toɔ koraa no ɛne nyankopɔn yɛ adom a Bantama Presby. Your program no. Obiara new praise. Afi bi ase ye. Afi ka ho 23 years ni. Ana mam na mi t-shirt ni bi no. T-shirt number o de o. Obiara de o. Nti na bo 4 o'clock pepe pa. Obiara mra ye to nwuma saa yi Nyankopɔn aye. Ye invite obiara say omo so mra na omo mra ya so for mpanimfo ne district minister omo nyina aye de. Artist ba ko aye de ne ba ko. Du ba na nwum no hingu a na jawaba betena o na so TV. Abusiafo meda wase pii aha ena yede Fakye dwumadi no esi mebacho number no eguso 026630 3733 026630 3733 Yankopɔn ya adoma ɔkyena yebehia wo na menim so bra no na yabɔ 4 pm ewo Sompa 93.1 FM na ɔkyena follow your Facebook and YouTube. A story be a Nyankopɔn ya adoma ɔkyena no. Sa story no one tibia a asem kɛseɛ. Enwumre no 9 na yɛhyia. Hyɛ no nso me sorry no. Rocky Betty Joe tata kopim ɔkyena homache. No numbo a hyɛ no nso ɔmahene yɛ wadubu ache e the food for thought ɛbɛbrɛw. Ɔsɔre so a news beba nonsia no bo kopim se be paimu a ade achia bia ebeto aso omahene ye odubu achi betrance kwabna kase beba libya boga beba akosi ajewa akode boaten beba sofo mami prema ni so betrance na wonim se wo mo trance ya krom ha morning show no maji aboso opo mpo maji aboso emu ano kai se abu ani luta enso at the sports beba from 30 minutes and sana o mahina say abetrance kopim say obesore 9:30 no na full time enso aba obeti Jeff nka obeti Atapoku nka obeti Michael nka obeti Akomiaso nka luta obeti nka ne omo akeka abu na nka sanso obeti no nka kopim say ombesore dumienu na yede kasebo ai mu hwam ebebre wono donko na Rocky Junior abetrance kopim se no miensa bebo na sports for no sabisom from 3 to 4 almost free 3 to 4 no a na menema pam for enso aba abetrance e de na menim dwumadie e de abrɛw beda se pi medin e de Tofiakwa show yi de produce ye eye Saki ene Yima omo ene boy ma show ye de abrɛw Aki ene Rocky Junior enso ene boy e boy chidom na mom na menim no wetima frɛ 024480 9641 024480 9641 na ono omo ento kase dwumadie no hye no nso wona ebo me e ma metimi di show yi ebre wo no eye 21st clinic the sciatica expert bomodin se one omo ebeto kase na wako akoje ayaresa awurade Nyankopɔn enka ho bra me sorry so yi no nyame kan se hwe